from Nana or say a sibe. Ya, meta a show crying. Abribia. And then so me won't cry someone at the pa at the mount. A for abrabo, a home. So share a near my actual who is saying, a chippy face. On young coupon, I am near my amayen say, young Shasonian from my embra. Not in seeing ye. And never cabrabo was him. Opani be at near Freno. Opani obra. No, it could be a friend so brachim. A ho, I know any yet. A tenaye, a womba means son. Opapanini the obra con. Your tossu me don't see obra a boda. You're a kuma a woman so a day. Obra any dear wara wabble. Opanini no mai tena ya kopem so mu nyina nyini ye. Na afi wo hu ne se de aduro no anche obetwa nananom e won sie do. Adakuru bi no friend mrantie yi. Ene wo ka asem bi e de kire wo mo. O se mema manyinyini. De mesuma duro yi anche metu akwantu a mekwa mensama na emum de mdi jamu nie abrabo ye bona no pa so sha se bona no pa e beduru awia anwumre e kro no na ko anim pa enti mo hwa hoyi se ba se bi tinti wantimi ammo no anopa Amoni ha amu aba mususu mu awia no twaso e wo bi se ebeye dene e de amam efise sabre na owia gina e bia awia be hyewo no e bebu abam na so kosoara na wanu aduane de emmo na se wantimi amona no pa a amona awia de a ene enhye ebeto so amo aboda najo na ne de ebeye din pa e de amaw ewo asetena nyina emu opani bra e ka se wiye no ofa kutukuo miensa na sika wom e chema ne mai e ka kirem se monko na obi ankobo no bra nkolai koi na obra ene de wara bot ko tena se dwene ho ehunu se asama jaka yi mefa nam de aye adwuma wode meto obra ene de wara nkasa wabo memfo bani ntu obi so ne momia mebom bra awo sika makora e de amami mu ohunu se abrabo enye da koro ahunya enye da koro ede enye da koro nem abrabo ene se obobo kopuma wieye enti wodi sika enye aye no ekopa asase edoye edua mu niema bi ti se aburo banche bodie akire wodi kokon so efa ase na ye brepa asase no nanso edi bese mfie mienu no na afi enuane a ewo mu ni nyina aye banche aburo brode ne mankene ne de na utwa so aba enye bi ton enye bi edi ama wode ne ma ahotowo edi bese mfie num ene mfie sia no na afi ne kokoo na so ancha kura na obeye sikani a na wo krom horom odwere ho hu se abrabo no obi mo obi na emu ene de wankasa wabo afei de otoso emienu a ye friend se obra aye boda agi sika no ohwe ni di no ho ka se abrabo de enya mresa
ni nyina ni atwans ni nyina so benye sika e se menye sika na mabrabo no wana no enti wodi sika na kora e de ma no ekowura eye chachatuo mu o hyaase no mu no okwa no wadi bi na bi nso adi no na wadi bi na bi nso adi no ode ne saa de saa afi na ni ba no ho so no na boto na se yasa afi wo tana se dwen se e baba ka kire se abrabo ya bona no pa se dia no pa de atwam sika no yasa na so ka sem bi se metima abona wia na ne de mebre enye hwe mebre kura mesha ase na afiri ho abo akọ afi obra eye bona e de kobo adwuma wo sutaw no de kobo wo sutaw ene o kangra ho ade kia oye carpenter ade kia oye bricha ade kia oye ya ade ye adwuma biye ni horuma obra ye bona enye biye nti krofo tu ni din foforo se jack of all trade oye adwuma biye bi nanso so oya hwe obra ye bona di tutobidie entimi anhwe ne mayie anfo man kosuku anwie wantimi ansi dan wantimi anye hwe na emom tutobidie de ototo saa ekopum se duru bebi owo ebe fa no ede no koye obra ye okode ada ne nsasi ka sika no a ehwa e no foro hyen ekokuru kasiem okoye no okuhunu ni gidie bebre enti wode no kobo ahohwifo bi na behwe ema ensa ho yankwa ha ani gidie sameka sei na ni sika ni nyina ode agro emedamase afedie na abrabo no eye den ba eduru baabi no na de obedie kura abono otimi kwa ne namfuni ya na ode no bo bi ho se oh ene de o man bibi kakra o se mini bi ema edi ni sika nyina okọ nchen a wo si na de anya o mini bi eduru baabi no obrai okọ ho akire no afi wo nam a ni nyuma oto a de se ya ba ku e ni na muso abrabo na nsi ni ye ade a na ni patimi ye ema no na yogofo no bitimi ye ma no a de se obakwa akotonsa ama nanom no aburo ode owi saa ana yade kese bi ebo no na yogofo no hu se enyeye no ojai na kiridie edebi a na ni da so ni ho na obi enhuru ba bi a obrai okon ekoro no okoto se wowu eda obi afikire ebe se na wotwe na empo emoa ahyase edore no mibusa wo we eya abrabo wabrabo a obo ne sen obo ne se wankasa uyiyeye daache ananse obo tutobi die abrabo ananse yankonkon emre edaso ho edaso ya nopa sa nopa wantimi ambo a awie ginan hyase na so kentene wo ho a ebia na siwie hweye anu ammo obrai okon abrabo no bi efi se debi edo haw eni amane ene bebrawo obon sa ensiwie na unya ni je nso ewa asetem mu da mafutu semnie tie na aboa wo daache ewa asetem edabase